Mabrowana dabe. Mabrowana dabe o. Ye fokwa. Praman. Adebasa. Ha? Oni ma boni awaye ni kuromu han. Ena me di untenten. So tu nkati ebe dugu wanu a. Eba akoda no nkati boni be frɛ ma wo puje wonu na tugu. E kire se nkati boni wo we se obrapa. Nkati boni be to abusua mu a. Ye die bi ebe abusua no bi an ko tugu. Ai no hon konton boni da braba ni we udini. Aya no ma kone kone. Kwa tifi kwa hunsio no aba na fa bebusa. So ba na fusemu a. Eba kwada no nkati boni no abeti. No ototo mo ntem. Sewa. Amankwetie nyona yebibie. Amankwetie nyona yebibie. Enti na no matu yefunu yo nyona yebibie. Amankwetie nyona yebibie. Amankwetie nyona yebibie. Yonko bane na sobra po nyona yebibie. Amankwetie nyona yebibie. Amankwetie nyona yebibie. Enti na no matu yefunu yo nyona yebibie. Ah? Edi nkrase nyom na oto ne saa. Enyum tantantan be na oto ne saa no. Enyum fun be no. Enyum na oto no ti ase. Nana ba. Me pa cho we de. Fa che me na me ne tina ye no. Ono na kire me saa nyum. Hwe, me ka che. Se wo pese wonya wasomdue de tina fie ha so ma. Enyum kura wo pese oto no ya hwe ne ye. Wo ti ase na me ka che no. Ana we de me pa cho nya wona me de wa. Ewo me boa. Inu fia. E be chia yam. Kusia. Oh, dano na for me sana na nsesem na me tucho. Ene ma me nto aso. Hey. Edi asema. Wo betu asan komo no so. Na me to so na ide. Ohu de na nabo ade post ho ha ni bi o de share. Misero. Me passing bi ama. Wote. Yeni nkomo fofo. Ma me nto nkyerɛ ɔno wada enya ade obeti. Ma me nto nkyerɛ. Dan me kana enyo de. No mom de na afutu wo me de. Ma me nto nkyerɛ. Onye wo. We de menya ben ne wo. Ma me nto nkyerɛ. Sena na me ka se na fofo me ensa na ba akunya asɛm a omodon machi ma no. Na ba akwa wa kwanya se o kasa ma yetwitwa age na danfo no. Enso oye yodum ekotwa na danfo leso ifiri kromu a. Enti adanfo de adanfo ni adanfo be yo. Ene nipa wo se ehwe ho yi o. Papa sina na wa kwanya e wo se kotimi twitwa age na danfo a wantimi antwitwa anye na wa omia na no ye edin ayetwa na danfo leso Sa mesew. Enya asem ketwa me yetwa na danfo yesuo ya so wo ko nwura mu aboa ben ne koche no so hwan ne koye ne de Bibia obekai. Wo be hwe wo nkomodie bi mu ye wate. Ede ensem kura na wo keka no ofitia yi mu. Wo to aso na ye den. Wo to aso ne ma wo den, wo to aso na wonya ade en. Nana ba we de fache me na agro ni di ye to anansese menye bibia abepa ate ena me da wo ma me na uzo nse me ho fa me edi asem Mame
Ene na kro na bi na me so me pese me da na masomu tweka na yonkofo miensa bi omudi agro na ba ko ye den na wose ba ko betimi atwitwa age ba ko no atwitwa anye no na ye fa ko si hinda arai mami asemben adepa na nkoma omudi no odi watem na ase obodi akura yi ni watem omudi nti wo nti menkura yi ni agro ofia na se me omo nkasa na I don't know what do I need tanya single and was. Hey, Monko, na Monko 1999 from my family. Kakra. Dang. Asama wo ka kire me wo mienu anim no. Asama wo ka kire me no. Nka menka say. Wo yi obi die yi ana de pa wo die yi o. Wo yi obi die yi na wo die yi. Amigo. Hey, Abija. I don't know. So I make a second need. No, but be any few comes. Say away. See me be say. You may be a shoe ya. Your ma, me papa cha. You wish. This. Sure, I wonder why my tried the words. When your papa and one can be a major when you try to shoot. Maybe Miss Society can't send me only and pen for myself or damn. I would not matter. Sure, Mary Shama. Share a year and Shahama make up a child in worship. You only say bits me to should be a bremen. So short say be a bit yama, I won't why a dear mammy. I said I should trade the training for everybody. Nedena, I find this was a robber. Yea. So, yea, I will that show. I said, wow, Yana me tea, boa, a boa me for. And a margin up with Sissy so near this and Tinama. A come be Tina, will you may and say, oh, Debbie, you win. That's a me dear, said Chumcra. And this was so bien, baby, since this was somebody I in a theatre. Hey, theatre doesn't say, oh, I said, oh, woman. Oh, mammy, eh, and the papa, tata, no. Tata, way. The cars on one come to me, but in Panama. My dear Marco Panama, your crowd will be tata day, Minia beer, then come so me. Oh, no. And yes, I don't go far by fine behind it, I shall be a. Maybe there be no God in Parame. And yes, I don't go for the own Pemian family. What must I say? Parame. Hey, Kawakoma to him. Dear, see, come. You won't quite. Hey, oh, yeah, this year. Who did dipper chair, or their brands here, oh, you an impem. It would you an impem, a bam, ma. So no cry. Eh, and I say, what, there be any hard dream. Sound to that no paba. Beman no grass or paba. Oh, and paba. And be what you mean? Fancy what you say, the social is sure, but yes, I ask me still woman. And never papa will be a fear be imaginary. What are you? You are sure you know. I knew when I fit. You shall show by the tomorrow. You shall show me what it. Oh, to chat, that's one shot. Adepa Nancy, when you mean a fit. When Nicky and swing me fit, crack. A dinner. Mammy, a busy day, and I'm a niaje. Mammy, a bed and my name I will fair. Me worry and fear saying, Mammy, madame, no, you soon qua a bay at check. A day. Susumani wa dwendwene. Ne susumani wa tete. Wo a wo nim se na nan. Ebre na mo de ya o ma de. Ana che na beche. Na de e beka ho. We na ya wa dwendwene. Ani kwada na. Jani na fama na nan wate.
Mama, me na metia wari hu. Anyway, dear, me nya kasa ya ka ho. Enkosi da ben. Enkosi da ben na nanu mo mbe mo nsa so ma musumanya bayi bi. Chena be chena nka ho. Mama, me se ya ka ho a. Ekosi se. We no nya se de hyekonkron. Ena we na na ba. Enka woku na maame mo. Ebi anka dwuma a omode wo. Ko bi kura wo fra wale na se. So, Na se ko ma jaaw. Amwaba. So, Nso na mo dibla odi ti ko ntira. Ena omode wo mani hwe wo. Adepa, wonim se wo kwa kwa wale no. Wo maame me ka kire wo. Me ka chile o. Se be ma ya wo kwa kwa wale. Oswa dodo. Na ke panso. No ti kan na nke wale. Mama, enke kanko ho kra. Anu nti na mama so mi bowura ho a ware meti ase am se me ware ni. Ono wo so asem me nyo no kra da wo seka otimi ehye me nyinsan mama wo. Mama. Nyinsan nti na ma akofa asuko no man. Mama na so ono moja mo no. Ni moja no hye. Iti wo se etimi ma na ma kekese ani ntem. Mate, wo de wa kan mate. Mebo papa amane. No wapedu sini bi. Na wape duro bi. Ahwese na nanom be ya adom na obenya bia. Ko akoma to yem wate. Mama, Mr. Ni papa nkasa ntem. Na mu de mu be ye ni mani mu ya. Na me de se kura de me ho mete. Ma bro. Se wo kwa ya ase. Enye ne. Nso enchenchen e wona afi. Ni kan kire wa anu. Ya na anu okun so ayede akasa. Ese obi uni sefiri ba ma no. Sefiri wo. Obi enu obi. Na mo de oni papa ya abo me monya ne ntentem. Akosia. Nana Bampa Choy, if you're for Moban, or so could you as well. Osu okodua so. Enna dada o mai mamu fa aduane nsi so. Na o mai anti wo wadwene na wai. Wutimi fa wadwene nu nyansa emfa nkoye aduane no. Ha? Bibia de se e ka kire wo. Facho. Wo sisa na ma ba ma me de aya ade ana so wudi machi se de. Nana fumpe kontompo oyo bema nana fumye bema oyo bema na fumpe kontompo oyo bema nana fumo ntenchia oyo bema Fatima. nana You ya uti humpanyin sem ne say. Nana nipa na otete me on na chere me sanyu mo eto Na wonim na na afu no. o chere me nyom no na ewu na din no wo tina na afu de me nim Nana fumpe kontompo oyo Asimasi. Eti dada na mu frefo mu ba no. A wo se wo kodua so no. Afa ni wayi uti fie mi. Nana Bampa Choy ma nkodua Wan kodua so. Bra. Bibisa wo so wo dey asem na aka che.
Na bampacho. Sana okacho. Enti ne ho na ofiri ba na hefa na ofiri ba. Nana ba. Ni atie ni se. Bacho me ko pani afo akwa ho ko bo anade. De wo kan na manti ni wo sesai. Wo sesai. Bacho me ko pani afo akwa ho ko bo anade. What ma wa bodam papa. Wo ba krom ha se wo be sum fitia yi mu anase wo ba ha se wo kosum wo opanya afo akwa ho. Ah? Ni atie ni se. Be ba yi na hu so ya nko na. Oni obi a. Nti na ma me ko se bi obehia bibia. Nanka ma ya aboa no. Wo be kirekire mo achem na me de me tifie ha no me nim se opanya afo akwa no. Ono nko na ti ne fie. Wo boda. Adepa. Nene. Enye da etwa to. Sa wo be ma won sa so. E wo me. Watma me so. Enye da etwa to. Mpesi me hu sa de ni bi. Na me ntimi ma won sa so. Sa wo de bebo me ni so. Hwede abam so. Owura fi wo ana. Owura fi nipa me ye. Na owura fi nipa wo so wo ya ana. Me na wo kasa kire me sa no. Nipa wo ye de menim. Na wo de onim nipa me. Enna maka a kire wo. Wi na de ko. Me mpese me hu sa de ni biem. Wo ye fun pa wate. Bibi sa ona samba na oka kire me. Ah? Pacho sana. Ka for some who be free man to go. Mama, kia boat mo se hwan no mama me de betimi ni na fie yi mu biem. Me hia ne biem mama pam no no nko. Akua boatma wo kan akua boatma de ade no de ayo akra ne den no ayo wo be wadi du atam akra wo bra ne ho ase de wo be ka se onye bia wo ye ade apoten pa na akra na ayo aka so ntimi ne ntira bi e wo fi ase mama onye me hwe wo mu ade wo mu hwe enti me si metimi ne ntina fidua yi mu wo si wo ntimi ne ntira fidua ai me se asama wo kan wo di agoro wo adepa me ka kira wo nedua we na masisu pia sisuta sa wo wuntimi kira me de asame me ye wo akra no sa wo ka kira me sakra ne nkwa me ma akra ne nkwa na enko kina ko sakra no onya wo he akra ne nya wo hwe ni tanka kana wo ta akra no oba odi watam wo twa wo mpo a wo ye de ba nipa ada na wo kira ho sa wo anka sa wo nipa dua na wo di jan wo je de yin Edia na wo je pa efra akra no. Edia na je efra akra no. Na dia so na meji we dia na meso meji afri no. Metena na mesi metimi ne ntena. O mu ade. Ma me wo mu me. Eti pam no. Me na me ka sa me pa akra foforo aka akohia ho. Enso aye. Me fa akohia sa. Wudua po. Wankasa wudua bo. Wankasa na ade to manim sa me kan kire wo papa. Sanko anko fa afra ba akonya den. E me ka ho. Na akohia ho nya. No akofa de ne ho ha ba no ya de ententententem ema bibia deda na akwanso ofia ha wo sa abegyina ka se mempam akwa no ema nko mempam akwa ne ne empam ne kyena wo pa fawti ekoboduam ne ku ho e wa akwa no mame asem a wo ka kire me na menka san asem a wo ka kire me no ka die na se me ka kire wo menka kire wo se pam akwa no ma ne nko emla onye onye me so menhwe menka kire ma ne enkoda me ma kura ne nkoda what na fia ha ekosisi onu anka sabe kasa wanya be ma aso no mu nti bia okọ na magya no kwan fe kwan so mama kura na ekosisi obekasa wanya be ma aso no mu buhie ni no oba bi no ya ne ne oba bi no oba pam no oba pam no na menka sam kire wo ne sa wo sha afra wi a wo ka wo nsam wo wo eto na aso e ma na ko de ne ye de wo nana enya ma menka asam kura nkire wo emla ejira hai asame na mama wo beka mesiji na mama menka asam nkire wo na ke kan sam kire wo ba kire wo bi be kire ke kan sam kire wo ba de wo paso ka kire mbia ka kire me na yeyi masoma me metie wo ye papa ko ni metie mesiji anya afa na beka nsam nya afa na beka nsam ofia na ho sere no asame mesira ya den wo busa me mesira ya den ho sere ni ye pro ene se hu
Mane prade chanchene. Mane prade chanchene. Dia wo hu. Anu na ese hu. Enkura ne kwa afuom. A omo maaye no. Aduane a wo no anwansena e na eboto wo. Kwadwofo ba te so. Kwadwo wa te so. Mepe made. Na daache. Mepe. E na wo behu. Mepe. Wo betsi mase daache. Mepe. Amwo. Oni enso ade a wo gina ho. Support man no baye bi na wo so no de abai so sifia ha. Wo yi wo so na to agu. Asesa ha ba hyam. Okọ gyina na chie abedi dimatam. Wo hyabo me yekeka nsem akase a kire me. Medda wase bebre. Ma me se medda wase bebre. Ibaya masingi yawa. Ba wo ni twesa wa. Abo me ho bi. Ma ire me ho apem so a. Ba bi edu ni de. Bo yin. E di apem. Ibaya tin tunta ware na me bejai. Ti misro. Mo mo de na mo fansa na. Me nsam de bae no. Mfa mre me. Ah. Jaba. Adai, wanu bibi ana dia na wadi. Minuti we mayo den. Mayo boni bi amesrew, mami hu wai na me mpa wo chew. Uja ware sase. Aso mi so nyamboni. Enya boni bi ana oja ne mu, ko ni tuase minuti we. Mfi we ni mu je. Ti jame, nka jame so nkonko pe me so ne me die. Ababa wa bi eja, won so fata me. Mitimi no mo bra. Bisere wala. Jaba. Ensem na keka ni jaika. Jaika. Wonim se memfie wani mu esen. E na opene so. Ah? Na se wo so ba e wudi ade. Se ka meti we mi yo bi a ma yesa toa ye wura ho ahwe mfiri ho ba. E ka ka ba pene. Ka wo ba pene. Nti na me hu mo ba ta me sere wo woni tu nyame entwe tan. Enyere mu tan, woni tu nanan mo nim. Jami. Sa no adwene yo wo hu. Sa no adwene yo. Adwene kura ba wutiri mu no. Ma men kan kire ma ne mfiri nto. Na fa na achichi so. Tietia so. Wo be jai me ho akọ. Die kọ bia menu mienu na efem akosi awieye. Me ma de pa hu. Wo be jai me akọ hu. Enye ye nne. Enye ye china. Na de chie so to so. Eka ho. Wotimi nyama ware da. Minni hwe ka kire. Na obeti e kire asem. De di e kire ba. Wo be jama ware. Wan ka kora. Dipa. Yue minta wan ko sida be. Enko sida na nanom ebe kasa. Da be na nanom be kasa. Wo bisam na minim. Misro. Entwi mutan. Se dia medika kana. Dia maka no sa na maka. Jaba sore kwa de waka sa no waka usi aye mesam se de maka waka sore kwa ode kwa se waka sa sore kwa mane na uti sa e do ochire o jono ho adanya wa wunim se maye bi e de na wo yeye me no wa na etire makosi awieye wo betimi agya me ma ware Sabana fusemwa eba kwada no nkatibone no abetinam no ototo montem sewa achifo fie wache kwabla bena ma kwasida ka kroja ya sohwe ye wuye hweniyo enu gwa se abakwa wijino